Ka bi ma menka bi amammuo Nnyɛ Abatoɔ Nkoaa. Otumfoɔ Asantehene. Asantehene Otumfoɔ sɛ Tutu ɔtɔ so mmienu de ato dwa sɛ ɛnsɛ sɛ ka bi ma menka bi amammuo a Abibiman agye ato mu no ɛyɛ Abatoɔ Nkoaa. Ɔde nsɛm yi to dwa nansa yi wɔ ne kasa ɔmaeɛ wɔ Memphis Suapɔn a ɛwɔ USA no mu. Berɛ a ɔreka Dodoɔ Amammuo a ɛkɔ so wɔ Abibiman ho asɛm no, ɔkaa sɛ yɛda so a renya nkɔanim, nanso ɛyɛ anigyesɛm sɛ ahemfo wɔ Ghana ne amannɔne nyinaa de wɔn ahoɔden ɛyɛ wɔn fam deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Dodoɔ Amammuo ase atim. Ɔda no adi wɔ ne kasa no mu sɛ amammuo biara ne hɔ a ɛbɛtumi ayɛ yie wɔ Africa asase so, gye sɛ ɔmanfo no te aseɛ na ɛbɛyɛ wɔn asetena fa ansa. Sɛ wohwɛ Asantehene ho siesie a ɔde kɔma ɔkasa no a, ɛsɛ w'ani. Na ofura kente ntoma papa bi ne sika kɔkɔɔ agudeɛ. Berɛ a owura asa a ɔrema ɔkasa wɔ so wɔ mu no, asuafoɔ, akyerɛkyerɛfoɔ ne mpanyimfoɔ a wɔwɔ hɔ no nyinaa sɔre gyinaa hɔ de maa no akwaaba soronko. Yɛsrɛ wo, mia subscribe button no so. Sɛ wowie nso a, hwɛ sɛ wobɛsɛnde ama afoforɔ ma wɔn nso wɔn nsa aka bi. Yɛda wo ase paa.